nwure die ija to mabrabom na mihia edumfo itina esese me de bedan asempe nipa bedwafo asanteman mpanyimfo Ghana man ne atiefo nyina na ye kire me de menye me ho ebetumi atome 29th November 2020 ana mishia me yere mishia no na woni obi nete a osum nipa ne se abawa SOMPA edimene ne didi nkomo se anamona amene ne utuo no me pe na ware ne sa ntini wontumi ntena baabi ma me nso me ntena baabi ko basa ye hu yesu ye ma ware no entumi ma so ntime pese ye betena ben enti enam so ma ekosi se ene esese wo firifie ho na me pe baabi ma ne tena na onya na somdwe enti ye to ato adwena akokosi se ne obi firi ho no akọ maame mo na makosere na firi na wofo no ensem enti wotu firi ne nkyɛn ɛkɔ ɔmaame ho wɔ ne kurum na wɔtwe ntɛmpepepe na mekɔ hɔ kɔsra no me bae ne na wɔtwe bi na mekɔɛ ɛno na me da me ho di ye ɛde kyerɛ awofo ne sɛ ɔmba no wɔ kumase abɔntene so no me no wɔ ayɔnkofa bi na akɔra no nso usua adwuma nti ntumi ma sɛ wɔba bɛtena akura ya se ha ɛwɔ abra wɔ usua adwuma nti me de no bɛbɛ kumase back me ma bɛpɛ tena berɛ ama no na watoa ne adwuma no so na didi mu ne na yem ne bibia mu o ma no da o mu na me hwese bibia no akora no ensa beka e wonu dwumesuam enti February 10th na ese mapedan okumase abontene awie a me kokofa no de ne betene na ese 3 months 11 days 2 months 11 days pepepe me hu no no ana me han dan ma no a oba betene na wotoa na dwumesuam no so a me nso na me won kora nkora me ensa wo baabi na omu maame no ma setene na me nenya ho timi yesa me kofa wo mu de o mama me nua ba e wo me kurum na wo se daabi akohoma me yunu saa de o nhwe ma me mo eye oba no nti edan no nko ane tim de me mfa nkora na bala na obaji wo mu nti me de nkora na bere no woji wo mu aye nyina yete asomdwe ma anigye e wo fie SOMPA FM mu ana odi be fa afuro to ka chem se ne dwuma suani nti no bepese nka nyinsen no obi tu ogu na me se eno de ma wo fo amfa nteteme me hu bi kora da wo mabra bo mu nti eno de se wakofa afuro a wonwo na mehwe no o wu wie no bepese obeto na dwuma no so a me ma na toa adwuma no so se on toa so nso a botaye foforo bi ba na ni so so opese obeya me hu kwan a me de ne befa so okay enti wona me hama ya betime so ma ntwe ama no se me mana se nyinsen no timi frɛ na wo fo bo mama ne se sei na asie na wo mba no ekwan opɛ so ofa so ni me nso so saa na ma no so nti wo mo ne nkasa nti ma me ne kasa wajitum e ma nyinsen no ejinae nti yetete ho no ma na wo de bɛwo ye nti nyinsen no mo no ana me hu se enkora me ensa abɛka no ho wo bɛwo ba kwa aka ho enan ono ka ho enu me ba ye ni pensi emboye na time ame kope da na man se ne nkora no woni nkyenda da ankanya singi room na mepe nti na mso ma me kope flat 3 bedrooms ebia na ne toilet and bath ho kitchen kase nti owo 18th of December 2021 19th ana you free singi room no e ko flat ni before say e ko ho no na me siesie ho aye ho bibia ewie sofa ese se de gu ho TV a ono o bedroom o behwe de bo ho nkora ne niema wodrupo bekipu ne niema ne ade nyina wo mu eye intact e wo fie ho ansa na yitu akọ ye kọ no enam se no wa woni ntino no maame aba tie ne o maame nyina ne mubu free singing room no mo e kọ flat ni ya tete wa so nwiem wo ya me se boso mienu pepepe na ye ne birthday February 1st e celebrate de kase e wo fie ho no ma na enya ketwa ono ba no ono me ba no SOMPA na bedin so kra de ne mai ono ankasa ne birthday no okay e celebrate ne kase pa enumu na fofo benom ye bibribe hu de waye bibribe enumu na me propose ye eye ne birthday no mu ko mi kotu dwa enumu odom nanim e de ka e hye ne sase me hye ne bose asetana na amene ne te no enye se biala asetana na ansa na afi 2022 na ye wuro mu nkowe no na ma ye no ho ade
ama wabɛyɛ me yere ɔmaame mu anim na busua kakra anim namfofoɔ bebree anim ɛdɔm a na ɛwɔ hɔ na ɛnyɛ ketewa nti ɛnam so ma nipa baako busaa me sɛ ɛnyɛ biara ka wa na me de hyɛ ne sɛ promise no because yɛhu bi hwɛ me sɛsi a ne pensuo no ɔdɔfoɔ nkɔmmɔ wɔ yi ano ɔdene yɛnkɔ Facebook no ɛyɛ SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana YouTube no so yɛ SOMPA TV na Twitter no so yɛ SOMPA TV SOMPA FM ano ɔden nkɔmmɔ wɔ yi sɛ wantie bi na nwumere yi a ayɛ asetrɛ mu nkɔmmɔ kama abotatia enam mabaso ne twasuo adwumakuo bi adaworoma na waboa ena nwumere yi nya bi ede ebesemo 21st clinic sciatica expert orofo sciatica no eyintim yade esosisi fausiri mu na akokom akosiw na ase eyeye papa sciatica no 21st clinic ba no imi hu se yade bi ye friend sciatica wa magana fo hu nya ho atowo mo utwabo sompoko abruchira ebibiduro wodi tu sciatica yade na se no enya asem ketoa na 21st clinic se man tias yese enya sciatica no ko debi yare bibire bia de fruit nwa no kosu na se obetu ase ama e wo 21st clinic wo Ghana fo agina tum ne sayonti no ahyeta Ghana member bia 15 branches en wo laboratory ne scan mfidi ahodo pi 21st clinic kwa bekwa kotum fidi papa ye de ehwe ayarefo Kumasi ehwa wo overseas Alpha Radio Chimwa obehu 21st clinic Council Quarters Court Junction Obuase Dome Market Accra Sunyane Kranza Techima 21st clinic osinye 0540311311 0540311311 Joe up electricals wodofo yankoto wo ya papa ne mfansi yedan na yemfa entwe nyina mahogden kanea akoso kanea ni bi na yefi ho enye hire eye signal cable na make camfo na media ma Joe up electricals na akofa signal cable e free enkanyaba enkane na enkane temafo na ete so mfaso enu ti na Joe up ma tuni din abedum ashante abedum kumase na dawruma na okofa bi ebaye signal cable no Ghana weather ene hwe so ne de signal cable no enu ti odofo se metumi akapa na nwumre dia signal cable no eye Ghana wo ya papa enu ti yanto Ghana de na yifi anse omanfo ni mbedi dance se fire service wawo no nyina tu atwa ifri se signal cable no na dodo no ato Ghana Standard Board Agiatum Energy Commission for Agiatum letishi for wode wo ye di dwuma nkasa no ese signal cable no eye kama pa copper wire so Japan House MTN abrosa kese no oni no edidi hwani mu RCC taxi rank denyame obehu Joe up electricals ewo ho esan se ompese obefom kwan ne de achenchena kodane waso kwan akoto wo ye bia na chena kofi akohye ne ti no shema wenso na free Joe up electricals 0246 905898 0246 905898 and also 543934550 0543934550 Joe up electricals and no True Wealth products and American for nam dia mawo True Wealth enura wode abano ano de papa haban kwa enu bran kwa India mem and True Wealth akofa ndoi e de aba wode True Wealth vision capsules abadwa so eno na wode esa eniyade biada hawo glaucoma se de no ni nyina da True Wealth e de hu enu aba etu eniyade ase eniyade be ne hawa orofo sori anopa wo to choko e wo moma so yenko True Wealth na yenko to True Wealth vision capsules ni bi na nyoma enko enkan environment or the May 40s abadwa so sa na wode free May 40 enso abadwa so enoti messages no emaye yenko na True Wealth MY ewo ni nuro no ehon wodofo eturu ba bia bema wodwonso a enyoma enkonkan eye emma wodwonso a ne mu papai na wushu eguso otro anu nyina afọ prostate no eye kese eturu ba bi so awoda Johnson no se wusi Johnson o Johnson dodo yenko ne ko True Wealth product ni nuru papa na odi free India no bi na ebeboa ye papa eturu ba bia ye moja no ya ne fia ba ni mu yam pepa ni mu ye pepa ni mu dia True Wealth ho eni benya senduro we every 0206 595707 0206 595707 and 0558 724 302
True Wealth Products or the papa every India ba Joy Cam Roofing Company Limited ye kwa koboda so ye moye da so e dan de se usi na wo boso a pe carpenter for papa na pen chance papa Joy Roofing Company Limited se menka cho na nwumre se ni nyina wo bi obema aluzinc en chance papa self lock IBR IBT Irota and metal trashing and no en chance papa Joy Cam Roofing Company Limited wo de abedwa so tachiman akra sunwane wa Kumasi hawa haboga tanga kaswa tamale yankoni yankope en chance papa ewo Joy Cam nakache na yefa emoye danso 0540-125-816 0540-125-816 Joy Cam Roofing Company Limited and I make for na mediama ayaf asefesem ayasefesem papa and then numri enyasem ketwa panipa enti ubu nkotodwe no na uda na di omanfo anim se oba no eye dia beware no eye dia amewale no nti obi busa me se nye biara ka na me de hye ne se promise no na me se David enkosi se 2022 no nko wie no na maye no ho ade nti eda no oso afidie mu eda amase eka ba bia me de ni firi ede ba bia me de na beduru o maame nso ede to so eda amase bi na o yire na se da no wo da wo no se na wo ho utibi se do sika no kamientie o kanyina akola na aye nisuo nti mi akola na me sa pepa ne no mi se o hawo ne amane ana wonam wo enipa na ana otene nchen nyina aye tie sompa enye easy se obehya atade mpo a enipa na atade dada wa hye atwam ana obi yidi amane bi wo hokore so chen ne giso okobọ ho ba bia na otie no nti se atade a ono ankasa ato material bi amane se wonko pamon hye ready made bi ni ade de na wo hu bi sada na chese oba no de wuyi ni firi futrum de ni kosi ma poma so papa mintumi nkani nyina me ka se me kan de be chenye tina mabɔ ne tofa sa no enti wowoe yekokoda nyame ase aseda na chi no yesa beto akola no nso din e wo fie ni nyina ya akese ebie ni ho no ma ebie ni ho ayeye no kokko ma de enti mene ne te ho no mo a asomdwem anije wo fie enti na me ba panyini pa nso oyo oba o mi sister ba ko nchen e wo nkran ana wo yese SOMPA FM timi ko fa ne bai 2023 ya yewure mu ye LDC ya na me ko fa ne bai enti akola ne bai no na se nsachara ibi ifira se ba e wo fie ho na misika asha se yera wo fie ho timi de mani bu se me ba no no akoye kromfo wo nkran ho ena wode aba ono so ya ba ya 16 years akora wo si so sa no bibi ati se no se wo kwaka na wo nhunu ne kasu na wo tinkensin a aba ya wo jinse mo be ha adwene tina asam na twentwene me bopa me ne me yere no so tana ye nyina no me hu no sa akwa ne bi so se me sika bi ayera ofa kora omba no afero abo amane se oba ne sika we so ate ame ana mafa senji ene ma me fa me so me nim sika ye ni party ya yedisi because ye adwuma ne bitumi akoshi ngure ma bia na awtwumi no na awtwumi nsa sana beba amede bibi ntine menya akonya seba na tie sompa asan akọ bia woni fie ne se bibi si ese yedisi ka na solve sa problem no na wo de si efie ne ye fere oni yenya wa akwa be ne be fa so e be so wonti mi fani sika ache so mfa sika nsie wo de to tani heye me de to ho nso am be kire ne se skada okay de enya me de ni kwa so de ne nsa ka na me ka chen se wi de me sero wo hia bibi e nko ho because you be the an odi am se me mfanto ha na senti ana me de se sika no ekoko ba se oba no adi abroso a obumfu ne da ye nko da the first time I issue aba ye ntemani ye nko da obi ni ye ntema samada ono no se obi yi sika ni bia obe mo hu reason ti a oye ebi ana akola bi hundodo no ebi ana bibia bebom week bia omu chop money 600 every week SOMPA FM 6 million every week you be ya kan ho David this kind of there so be bia kan ho there ya say light besa gas besa akola bitimi apai 6 million dey ho for chop money enti bibia ebeba bebom bia wo chire no enka 6 million sika de chire say oye
ɔte hɔ wɔn ankasa nti sika nkɔ odwom anaasɛ me first come man wɔn ankasa kora nkɔ odwom nkɔtɔ atadeɛ nhyɛ da bitimi de ni wura boutique ebi firi hɔ no 28 million 30 million paboa ɛne adeɛ me kasa me ka me tu ka itimi fati chima kwan so ma kodi dwa agu kam ma bi yego me nkase me di dwa be gu hɔ nti otwop mo ne mate so to da me ni nyina nyina ye tie SOMPA otike no na me nam dwo me to na me dia be gu hɔ ma mpɛ so bebere because akora no mu na akora kura no na me so ma me ma ne ka ba ko si bi ni hɔ no obepɛ sɛ obi pia abantana na bibia te saa ɛtoa so ma obi kyerɛ ne kaa ne twima me amekɔgye lances ɛma no so ɔbɛkɔ market baabi ne ade a ɛsɛ sɛ wɔuse saa kaa no ɔde kɔsɛ bɛyɛ no ho ɛbɛha no bibi nti ntimi nkɔkora na wonya drive bi de kaa na mana obi tumi de akɔpa de kora ɔpɛ no wa na afele ma no me ana me fele ma nti yɛtete hɔ no mu a yɛtete hɔ me de minim da nti sika no yere no mu na meka yɛ yi ana me yɛ sɛ dabi na kyɛ sɛ deɛ wo kekan deɛ adwuma no osua no afei de ɔde ato nkyɛn kora ha adwuma no osua deɛ me akora na maka kyɛ esi awawo akora ni sa kɔpem sɛ akora no betwa no fu ana ho bɛsena yɛde no bɛkɔ school no ɔde onya abotere na ɔntena fi SOMPA FM ana adwuma no me ma ne nkɔhyɛ obi ase bi nti mepɛ store na omo sua adwuma koro na na wo sua no mo sua pon wo mu ho a wo ni baabi ɛyɛ no mepɛ mfidie de agu hɔ ama no ne afa wo mu na wɔno mo yɛ adwuma ɔno mo yɛ adwuma ni nyina no mo san kyerɛ no ɛyɛ ɔno ona no enti osua bet ɔno na saa da adwuma na no sɛ adwuma wura afei nso no mbɛkoma na kɔkwan so akɔfa adwuma no ho nneɛma ɛde abɛgu store no eti so bi ba so wɔbɛyɛ na adwuma a anya afei na wɔkɔ market baabi ti saa nneɛma na wɔbɛsa atontɔn no ɛno bɛyɛ ne mfa so nkakrakra nti adwuma na ɔno mo bɛyɛ ne deɛ sika bi ɛbɛbɛ bia na ɔno deɛ ɔmfa mo mo sɛ bɛyɛ ɔmo so bɛyi ɔmo yɛ ma yɛ adwuma na wo mu akyere no ama me deɛ tete hɔ na me yɛ sɛ dabi wonya nkɔnkɔ yɛ sɛ adwuma no baabi ɛwɔ no so yɛ new site nti ɛni fi wura ne kasa ɔma yɛ baabi offense wɔ ne nkyɛn hɔ pɛ nyina ye tie SOMPA nso na me yɛ store wɔ me kurom nti me wɔ fridge akɛseɛ mmienu esi fie hɔ sisi ha okay na me yɛ sɛ ne me de container ne esi ha ɛne mo animu yi na sɛ cold store bi koraa na ɔde ayɛ me nso bi frɛ koraa sɛ wo nso frɛ koraa sɛ ti bi tumi ama yɛ maame mo koraa totɔ bɔɔdeɛ ne bankye de aba so obi be free new site hɔ no bɛkɔ market plaga ya koraa ɔde bɛkɔ no obi tumi de no atɔ bankye ana ato so bi ebi nti wotontɔn saa nneɛma na ɛbɛboa meni ne di saa nkɔmmɔ no manka ho hwɛ biem nti ɔmu kɔ nhyiamu ɛma nhyiamu deɛ bi ɛwɔ taabere kwan no so ɔbaeɛ na container si baabi a yɛyɛ hwehwɛ sɛ yɛde bɛsi no ɛyɛ me anam de bɛsi hɔ wana de kɔsi na wɔnim ho hwɛ ufiti wo hu sɛ container ni so na wofiri asɛ sɛ ɔbɔ bena because mene no adwene ho no mamfa bɛsi hɔ ɛna obi de ne deɛ abɛsi hɔ nam so ɛkwan bebere da ha nti yɛ deɛ no nso yɛ ready ebenya baabi deɛ nti wɔn kana command to deɛ SOMPA nti obehu saa deɛ na sɛ ɛma no mood ɛsesa saa ɛda ne nyinaa nti yɛkɔ kɛtɛ so nyinaa na mehu ne sɛ adwene no nsɛ da nsisisie ɛma fuso obi abɛ ofiri obi na ayɛ yi nti ansa na me bɛka kyerɛ nso container ne so nyɛ obi adeɛ ɛyɛ wo deɛ na me hyɛ wɔn bɔ sɛ mɛyɛ ama no ɛno ana me deɛ bɛsi hɔ to ɔbaeɛ no ne yɛde blocks ato aseɛ ɛde container ne si so nnua a mede bɛbɔ me dan so mama carpenterfoɔ no ayi bi de abɛgu hɔ a me so mo bɔ dan no so wie a nkyɛnsee no no mo de bi aba bɛbɔ container no so no nti atwene mu ne yɛwɔ nti back to me sika yɛyera no so no April no mo 100 and over ɛyera bom 100 million yɛ kyiri ɛyera bom once na yɛayɛ obi adwuma ɛbrɛ duru sɛ sɛ yɛkɔyɛ adwuma ne ho nkonta na yɛtete ka bi yɛ ba yɛfirim na mekyɛfe wɔ megyeɛ na wo mo nso kyɛfe wo mo yɛde ma wo mo ko adwuma no ho sika nyinaa ɛne de bi si hɔ na ɛyɛ wada kɔsiada no ne yɛbɛhyia saa yɛ wada na ne yɛ me birthday nti me ne wɔ mu nyinaa pie ɛma yɛkɔtena baabi agye yɛni kakra nti fiada ma m'ani ankɔ sika no ho me nda anɔpa mesɔle ya mekɔ bie baage no mehu sɛ sika no baage no obi aba ho nti mehwɛ sika no nyinaa gu no mehu sɛ bɔndɔ baako na yɛ 100 cedis note bɔndɔ baako afiri mu street nti meyɛ maadwe sɛ mɛkan
sika ni nyina de me bobɔ ni nyina so me buso a me bɔ so no me hu sɛ emu 1,200 so afiri me frɛ me yere no busa no so ni mu ho hwe me frɛ me mane nyina e busa o mo sɛ me dem ho mo ma ho man ka ho hwe ti me firi ho bae me bae a me dwendwene ho na adwene me si me tiri no ade na sɛ ya yɛ continuous na yɛ nso SOMPA FM ti sɛ me hu kwan a me fa so a me kye me kromfo nti enum adwene ba ya ne sɛ ne sɛ me bɔ cameras e wo fie ho camera be baby CCTV cameras e wo fie nti me ne technicians ne bi okay ya bɔ camera no wo fie ho ahane agrek no ahane anwea no yɛ nkɔ nti me ne technicians ne kasai yɛnyina yɛtie SOMPA omo kyerɛ me nneɛma yɛ sɛ me hia nyina nti da no me beduru fie na yawada 2nd of May ana me beduru fie nti me ba na yɛ sɛ me ba na adwene me ba me tirim sɛ da bi cameras na me bɛbɔ ni kan sɛ me ma no me yiro obi o fie obi a me ne ho sɛ me bɛbɔ cameras ti beduru no mo yɛ sɛ saa na tie de ne camera na wo mo nso totɔɔ no enyi secret camera nti so mo ba obi a be fie ho no ma obi hu nam se da bi se akoba se kromfo no so oba ho no hu se ya de camera ba ho obesan sa 100 million plus na ayra ne de se me hu ni pakora wo ye sa de na me gimi sika e free no ho e je na ye mo secret cameras nti omu de America ekosesan no de secret cameras e bai nbedu na na me so ma oba no wo me kurum se me ba me ja de wo ho a ehu hia me nti won kono nko family me ana wo ko ene nkra no so ku school SOMPA FM ebe fixe cameras ni nyina to mo fixe wie no mo kire me se hall ha de ni bedroom we di ni room a ya mfa bia mum me baba ya no a bedroom because oba bia no odware wie ACC no ene wono no washroom ho nkwa ne amfa camera ni bia mo o yire no washroom me baba ya no washroom okay na emema no bedroom ni o mu washroom kitchen corridor hall dining ye bedroom ene ye washroom ho nyina me mo de cameras ni bi ebobo enti ye digital wana me wo site kwala bia mitumi amonita no me phone so enti last me obuchi ya na me se da bi ma me hwe ne ma kakra ye koso ofie ti me boss me hu se hoho bi aba wo bobo ye no na edi science na wo ye wa adwen so bo monitor 2nd of May enti 19th of May ana free second no connective ne na wo hwe na me hwe da okay na me hwe da ko ka tell me ha di se o ye auto data egu ayi ne so ansa na wotumi ahwe wo beto bi egu machine so ofi ansa na wato bi nso egu phone so ansa na wotumi edi ahwe ntimi dia me yesa me ba fie bi ana ma ba be monitor me ya na me se da bi ma me monitor hwe bi ana ene ma bi nso e ko so ofi a enye ntimi boss na na me hu se ho bi aba fie ho oba na bema na moment na me hwe phone so ne dia me ntumi identify se oyo oba na bema ba me hu se eyi nipa foforo ena aba fie ko na network ne sheda nya adwuma na phone ni ayebele na ya na mo ayonkofo ba fie ho besra mo apart from boy ba ko a menene nante koba ono na dini ho kora bi emitumi so ma no bi a fiska we kokoma enkora na ma me ko fa di fie fabele me apart from ono o yire ne so oni adamfo bi oba ho SOMPA FM you enti na phone ni ayebele enti me hu ni pakolo ye enti me hwe network ni na M1 na me de me de phone to ba bi na me kokoye me djuma enti 21st ana me ba fi Saturday enti ye boy ho nka ye pia ko ba bi ana me sa ye me ho ba sa ase asa de me ya yare no enti adekodi aye kwa akoye no woni nkora no mo nko ye ana me dane ka na ma wo mo so mo nko na me ko hospital ha ko fese bitumi anya duru bia ye me ho to mu no pie ko ye no ana me fixe camera ne de ma TV na wo ho no ana me bo 19th ni date e shame ana me hwe de na e koso ko 19th ni na me hwe ya me hu se hoho abefi ho na me yesa me hwe de e koso nti anu mu no na me hu se ablanti bi abefi ho nti uru afi ho na me baketo na ye me no oba ne ba no ya wono foforo sabre na ababofra na di sen o mfa se na o kwa afi ne femu ano aje so wanante
anante wonya 7 months pepepe no wanante enti akwara ne de medical kukushia no ya blante akwara no enimu no oya akwara menene na mkoba menene na ye adwuma metua ye abrante na owura fie ho no ye de one ne koba de menene koba me kase ya mesoma na ofie ho no ene ade ade no da value de o do tiri kofie ho otimi kofie ho at any time tinkola ne nim no omunyina enimu no okay da value de no so wakra me se okwa akushia obi okuruma de ade wakoda aba but oba ya no wanka bibia ankyere me so me fafie ko hwe se de nkora no ho sitie maame no so am ka bibia ankyere me se bia wadamfo aso mesi ana wunu aso mesi eba ha enti me hwe kamela no ma me hu so wono wo pie no na aso mesi wo ba ha na oba ya kola won tumi anka bibia na de SOMPA FM me de ahya se ndie me hu se ye wono akola na ba ho nti nka me ye kola katenam se da bi maame hwe se nti wo anwa adwemboni bia o da ma anwa adwemboni bia okay enti maame yi kamera no kola se free eyinim nti ekire ya na adwene da bi maame hwe se nti ne botaya wo de ba ho nti besi ne mente ho hwe se saada no wo de ba fie ho ana me sa fixe enti enumu atoa so a mentumi nka kamera no mu nsem ba de me ka akusia ne se enhyemudi akoso wo ne meyere no entema eso wo ne meyere nada wakoda na osuma no ofie ho no me ba chan kamera na ache no enti maame ba back ebe statifully second na me bo me fixe cameras no ofie ho no okay say me ye review enti second to 19th no na happy 3 times wono yire na da 3 times ofie ho wakoda no ofie ho na chese se camera na nkasa no botaya de bo camera no se me de pe me kromfo a wiye ni sika ne de we de wan che kromfo no ba cho de bi etu de big fish yo enti me hu ye no me ye mo hye me wo so ye patton onyini me ye mo hye ni ye pani tu hu se wan kasa wakoda fa wo yire no di adwe na ba utirim na ma no da so american me busa me hu nsem bibire me ye mo hye me etoli me mum me ntumi amoso ankyere obi a me yire ne me ntumi amusa no odafo yen ko Facebook no so SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana YouTube no so SOMPA TV sana Twitter no enso SOMPA TV SOMPA FM anwanwasam asefem sem na si wase penipa dwumadie so subscribe channel afoforo NTB na wo hwe bi abrantie ne nkomo no ano ya yeden edipanipa every second to 19th no wo de ka wo hwe 19th no nko a ka me hwe 19th no 19th ro hwe de na hu ye eno na me hu se oba no ahyase no na oba no woda ho wone me ba no nyina da ho hall ho no mo nti me hu se wonya ko wode phone no to ho na wo soli wura inside wura bedroom na ororo no ana wose pie be sene ko kitchen ho to be na me hu se wode wantement bi asara no ho no wura washroom to be no be fa ntoma edibo no mu nti time wode ntoma no bo no mu pie free bedroom sa se wo ko kitchen na that time na boy no nso ebie main door na ye ho no a wono wati see inside ya me ba ne die America ekoye no etu enti oyini bag ya ne bo ne chitu ho eko kitchen ho ba bia oba ne wono e ho no koye nsusu mu ne ade oba ne firi ho ba bedroom ho no mo no ana obepa ntoma na ne fira no no egu ho ana wo ye se o fa atade ahye ni nyina na hwe no camera no hwe no camera no enti o fa atade no de ahye no na wogya room no door no ato ho enti wodi atade no ehye ni tisei eno kora ho kora na ma medwene bibi wodi atade no ehye ni tinese akata nanim ehwa na ne mu se boy no nso ewura bedroom ho no mo wabla wa no ke sa bedroom no wo yire nko na da ho ana ehwa na ye o bedroom ehwa na me ne wo no mi no da eti dwumadie ne ko empa no yire ne da so ba ko so empa so first one no e ko so wo ye empa no so wan ka sam pa da so ba tani second one no e ko so e wo ye dining na corridor twice dining na corridor ena dining ho no be doggy hono de because hono de on na form obe so adin na corridor no so hono de ne kosi sei corridor ho no ese eno ne daddy na no ne second one one ne ye twice SOMPA FM chese okra ni fie ena kure di ahursi ngura ni nyina ko school pani twam sesi ana memra wate in fact me to mu mbe boso me
Otomu. Na mintumi musa me yere no asem no. Ono aduane na utimi di. Dabi na minni na aduane bi. Dia na ye wo. Me kofie ho na minni ani je ofie ho. Enti se me kofie se ya wura fia. Se dwale na me dwale na me pie me ba fie bi 11:30 11:10 ana. Unim san no mutwetwa bi kakra. Ensa akọhọ nkama no da. Efiri ye wo me. Wo kan wa asem kira afoforo se sei na ato. Minni nkomo nkire wo bia. Na hye wa wutrim. Na hye me mu a. Enti ade be chia me yedi Father's Day no. Asem ni si 19th of May. Enti ade be chia me yedi Father's Day no. Ena ono a anajo. Me ba ya no ubisa me se ene me bi koso asa na nse me ma attitude bi ofie. Oyere. Ai na enkora no kora ehunu se na nse me ba me no magudi nkomodi ni ade bibia nkoso. Enti ede na esie waka sa na me da hwa na mi me phone so na me so no opportunity ese me dibusa na enie so ono anga sa akofa na ho abade ya ese me menu hunu se de oye no me hunu na me no obi enie hu komo enti me da me ho e de me phone no to SOMPA FM ana me do to na me ka chenga asem na okan na ma anti de me te ya ne se enkora no kora ma anti bibia bi mto okasa o man no so na me pese okasa se be ya recording na me ye no the voice no ebebem do washase say busa same question na maka chance say obusa me fa bibia nsi no me na hu say bibi wo na ede na ekoso wo ni pa so me sintem me bo ni pa ni din kire ni street o si bibia nkoso na me say eye me no mi no na wodem ha ye bai sa wona ya kora wonte kasa ana wontumi nkasa nti nkoma aye die bie no ho no ma obeti nti be ya ma wo se wo be ka no kore ho a kire me na ye be hu kwan ye be fa so a ye be so wo ye case dan se wo betwa me ntro na ede abufu kase ye okay penny me by sia enti me busano says good times afi no ono no bofu oyire se me pese me gu nani ma se na me no tana me question wada se hwan kora na wona ne ye ko penny ya ma ne so kakra me question wada se hwan na wona ne ye ko anaju e hwan na wona ne chat ene me busa obi da because me trust you ana we na me busa wono so no ma amfa wanam ma body street enti no me kure wo no me hu nya se me gu woni ma se ye me no mi no nkwa na wa ha se me gu woni ma se anka bia de me kan ma body dede ana anka me de akoto obi anim so wo mu sa wo enti oseda ana mbusa an senti me improve nchire na na ana wo se ai enti me hwe no TV no so no me download fa kakra edugu phone no so je wana me yi video no phone no so a na me de kire no tugu so a wo hwe video na mbusa an se me nto aso akusi se no woni na da ansa no agya tum se asam na me ka no eyo no kura na anya no kura ana se me no hu se evidence aye adwuma ti afi no hu se no kura evidence ho ana wo begya tum a wo sha se o pacha na so no odi ka ma me bofu dada enti anajo no me ntra na me ntwantro me twen no so se kan ana bibi ka sa kire me ana me de se kan na atwe na ka wo ye ndai me ya ma je se wa nka enokura ebufo na na abesi mu no me sole akọ kitchen wa akọ fa se kan nya me se biduro ha me de be wo no yenyina ye tie so na de na ba ye ma utimi jai se kan no me bowura de mo ho no no na me ba na me ni di nkomo na wada no tama me wura de mo ho no na akwara na sole na wote oba no wotunko tudu wani to oba no me wura ho no na wono no wo washroom akura washroom ho no mo enti me ni bo akwara ne ma ana me de se kan no eto ndo oba ya na se kan ne da me nchen oba woni ne ba no me ne ba no na se kan ne da me nchen oba oba no de ne to hwan me pa cho me de ne to me sister ba ko o po sister na sempa pa ya kola ne sunsum ye den oba no hu se kan no wakofa o kan se kan ne da me nchen ndo hu se kan no on pese obebe me ana me so o mala na asam no kuro bi wo no mala me kan jere me enti ufrase kasa bibiri se onim de ye ma ne ko ye sa ana me busa ne se starte ifiri da bay be starte firi mi an kasa mi kurom abra oba besra me bia me ye adwuma no SOMPA sa na awotwe no mentumi ama ho mentumi amekuma se ti na se wono no eba enti oba ye no ana wakra me se wo kwache ni pasu me sia ye dai aba pani na obusa wo yire ne se be ma no na se ne pe anaso no ne ja ne homa be ma no ne dai eno na me ba so yi enti wo se wo call ho no ana wo se boy ne se wone ne be danam se timi ngu san se boy ne se ne pe ana se wono na di bibi kwato boy ne nim
ɔso wɔ nim kwan yɛ fa so ɛbaeɛ me bɔ no bɔ na de no wɔka no wɔka nim kwan yɛ fa nti akyire na mehwɛ de wi amakoma esi yɛ me no ti adwene ɛbaeɛ me tirim ane sɛ memfa ataadeɛ nhyɛ no membie pani wo bɛrima no yɛ adwuma papa wo bɛrima no ɛbɔ adwuma papa wote woyɛ bɛrima papa na ada na ɛsɛ ɔyere di bɔne wedi wo ɛno deɛ gye sɛ ibusa wo no ɛbɔ adwuma emu ɔden papa wɔno ankasa yɛ danseni ɛte sɛ kɔnkɔmafoɔ agyan sɛ memfa maayɛ bi namba ma no afiri mu gu sɛ ɔmu deɛ a tie sɛ woabɔ ɔtiri mpɔ sɛ ɔyere no ɔne ne bɛtena na wobɛgyaa no medeɛ beginning no na metiri mpɔ ne sɛ onya asɛm papa bi ka ebia na wɔ sɛ nti ne botae a ɔde kɔkɔyɛ saa but mimi busa na asɛm no wie no na de kyeɛ ɛyɛ Father's Day na nwumere ɔmaame ɛne nipa a ɛdi kan a me frɛ no bɔ na ma ne sɛ asɛm sei ɛna ɛsi wɔ me ne ne ba ne ntam enti me frɛ no na mabɔ na ma ne ana ɔmaame no ɛda amase sɛ ɛsi yɛ no maanyɛ ne ba ne bɔne bi na mafrɛ no a mabɔ na ma ne enti ɔno ankasa de fɛreɛ ɛfrɛ me bra panyini baako ɛdo to me bra no anim sɛ wayɛ me bɔne but wantumi anka no korɛ no ankyerɛ me bra no nti me bra no frɛ me sɛ meyere sɛ ɔmɛgya no na ɔmɛpa me kyɛw ne adeade na bisa sɛ wontumi bɛpa kyɛw wɔ abra wonka deɛ wayɛ ɔno wɔde kɔhyɛ nkwaraa ne sɛ me sɛ wɔne nkwaraa no asetena me nso mene ne nkɔ nkwaraa no ho da because ɔmɔdidie mu ɔmɔ biribia woyɛ ne kama pani sɛsiei no Paul Bible mu Paul anaasɛ Bible ankasa sɛ wokɔto oyire sɛ wɔbɔ adwaman on the act na Paul yira fa ne kɔ ompɛ no so a gyaa no sɛsɛ deɛ na wogyina fa he mpirempire yɛ gyina hɛ deɛ meka sɛ mɛtumi ne natoa so bie ma na metwa me no mu ntorɔ na deɛ maa mede baa ha ɛne sɛ asɛm no a asie no meka su ayɛ me den ana menhu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ meyɛ menim kwan ɛsɛ sɛ mefa so no wɔbaa no ne n'abusua ɛdi ne fa bi akɔfa nsɛm bebree aba yɛ ne abusua no ɛntɛm ana menim kwan ɛsɛ sɛ mefa so ne abɛɛmaa no nso ɛdi no ɛno nti na mede abɛdan asɛmpa nipa badwafoɔ asanteman atiefoɔ ahemfoɔ hɔ lawyers wɔ hɔ menim sɛ magye suesi ahodoɔ nso ɛwɔ ha ɛwɔ atiefoɔ bebree nso a wɔmɛyɛ nimdefoɔ a ɛnsɛm bi yɛtete sei no ebi asia ma wɔmahu kwan yɛfa so a yɛtoto a ɛyɛye nti na mede aba sɛ mehia adwenkyerɛ nti sɛ asɛmpa nipa ne na badwafoɔ ɛne atiefoɔ nkyerɛ wo deɛ deɛ sɛ meyɛ na okay yɛne aberanteɛ no antwetwe nkɔmmɔ sisi a sɛ yɛbɛnya no a The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. You're trying to back on share. You are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Okay. On the producer to train for yes, any money voice no. On the producer to train for your most voice in near Shandy. Na maybe say say Abrante ne kwa do a odi abatu yo nim say won na yere edi agoboni bi no a na nye hu enyem bia etesa se bibi sa akoso Evacho etesa ba no ntiremu bebele ntiremu a won sen anaro ba se bebele unim sa baba wa no wa wale a owokuno Evacho eba ne sen na obi owokuno one ne koda a o ka kire me say wo ntiremu bebele Midasi bebele ko ni kache Evacho sede o kana mi sinu ntiremu Elias Yankasama so ho bibiri ena Elias ne ne ho no na ho fa ena elipana odi asase betu wani no nyame ele adanse ele abosumu ele nso yina ya adanse se oni me ho adwombane ena me tumi ni me ho adwombane na asam no obekana sai amena ba besi se enye wani da ho enye wa ede ya waya yana wayan fuso na de ko ba yi na ne se ba so ye ne masa ne ne ye de enam otu ene mi di why na your master ababa wani kunu na your master na me ba try okay to aso otu me mi di
Mini na surgeon is very before. Only this is surgeon only for a bit. Now, if we are saying Ankasano, sometimes I know when you now, Mini no here, Kobayina, and you get a month for any young to claim fearful, now, a different the whole year. Wone hwan na monto na abusuafo bi mpeneso no. Na bacho mene lipano dia asem lebatu wani mo. Okay. Na ewi asena nkasa no. Se asem sia tani sadde fla esia eden. Ewi na nyame ene abusun adan se asma mi. Ani empere do say na woni ababa wa na ehia. Bacho ana mitire mu ba no. Mibisa wa someone no man. Empere do say na woni ababa wa na ehia. Bacho ana mitire mu ba no. Nyangotre na yi asem na mibisa na no. Empere do say na woni ababa wa na ehia. Yenina ye tie sompa. Bacho 2 times. 2 times. Ebra woni ni ehia e. Okay, waji atum. Wanya aji atum. Ye frɛ no a ɛna ofa ya ɛna kame putu no na oni producer din komo no wanya aji atum.